onyankopɔn hyira wo mamu na wahira bɔfra wo bɛwo no so hwɛ ɛbra wo kyɛ pɛ na bɔfra wo me yam no de ahosan huriye me kra kanfo Awurade na magye nkwanya nkopɔn mu na me honhom asan no efri na awonto atoaso nyina bɛfra me nhyira na mumu hwan ene oye eja na ne ba bisa na pata obemma no ho ana obisa no kosia na obemma no nyina nkyere na mo amu ya dbon yefu munim se mode nipa ema mo ma emprahin ene mo soro eja omfa honkonkon ema wona obisa no Jesus yakudi ono kodi ye hodo do kakra afi woni onkrofo no nwi asaw no Awurade ye adwuma na adwuma nyina aso ye nya hwe na so sawa kasa dia megu asaw no
Ebuso. Ebuso mo pa. Mencheko erade yode bon yeni Wodi nsuro efiri na ekro nipa na obeyi won Herodia oye Roma na musini wo Galilea no edi Yohane ato afiase esanse na Herodia ware ni nua yira Yohane koka yenti na yedru ne nkroprona no nipa a woso ofuo bi hyiaye na dia wowuo no ye okunafuo bi bakro na Yesu hunu oba no oye no mobo na woso fundaka no mu ka se abrantie mese wo se sori ehwa na wosori tenase na Yesu san de ne maane na bio mumisano says woni dia Yohane ka se oba no ana se yenhwe ofoforo anim kwan when you nyamashwe was Israel don't bury mano. One was work as saying that as I that's what he has. Bibles what the Munuku mentioned in Washia, not the idea in a word tree. Then you will not want someone that they can show. There's a sabe, somebody, was on your side. Yes, Christ, when I went you, when you're the washer, then you're my short, so yes, I said so much. Was already Yadiasida, any capia, and my womb. Every set, and I will say, "Whoa, Medina, any capia, and my woe, every set." Safunya, Yadianyam, and my woe, every set, and I will. Any capia, and my woe, every side. Ora Yohane Osuboni se yemisa wo se woni nia oba no ana se yenhwe ofoforo kwan ngo kan kire Yohane die mohun die motie eni frafo hu ade muguafo nante inhyira no die menye suntidua ema no Every side, Jesus, when I say, "Whoa, Medianonia, any capia, and my woe, every soul." Medianonia, any capia, hey, every side, warrior.
Medianonya. Eradi, utma Yesu Jifiono. Every say. Eradi num Yes way. kakra. Yes way. Yes way. Ha. Medianonya. Jerusalem na munsumi na munsoma mo ho ene mama na se bia mumpo ene odi wo eye no a ene na de na odi be bia wo ye Nyame wo. Every say. Ajawuna sawo. Medianonya. Eni kabia. Every say, Safunyam ye, Yadianyam, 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 Emawo, every say, Hajawuna, Sawo, Medito Trum, Eni Kabia, Emawo, every say.